Nnwom 83. Onyankopɔn, nyɛ komm! Mmua w'ano, na nhome, Onyankopɔn. Na hwɛ, w'atamfo yɛ gyegyeegye, na wɔn a wɔkyiri woɔ ama wɔn tiri so. Wo man tiri so na wɔrepam anyansapam, na wɔkɔ wɔn a wɔahinta no tiri so agyina. Wɔka sɛ, Mommra mma yenku wɔn ase mfiri ɔman no mu, na wɔankae Israel din bio. Na wɔde akoma koro tu agyina. Wo tiri so na wɔpam Edom ntomadan ne Ismaelfoɔ, Moab ne Hagarfoɔ, Gebal ne Amon ne Amalek, Filistifoɔ asase ne wɔn a wɔte Tiro. Asiria nso de ne ho bataa wɔn ho. Waboa Lot mma. Yɛ wɔn sɛ Midian, sɛ Sisera, sɛ Yabin, Kison subon mu. Wɔsɛe wɔ Endor, na wɔyɛɛ sɛ nwura dodoɔ maa asase. Yɛ wɔn ne wɔn adehyeɛ sɛ Oreb ne Seeb, na yɛ wɔn ahemfo nyinaa sɛ Seba ne Salmuna. Wɔn a wɔka sɛ, Momma yɛmfa Nyankopɔn afie nni no. Me Nyankopɔn, yɛ wɔn sɛ ahum a edi kyinhyia, sɛ mframa anim ntɛtɛ, sɛ ogya hye kwaeɛ na ogyaframa tafere mmepɔ ho no, saa ara na fa w'ahum taa wɔn, na fa wo mframa denden no yi wɔn hu. Awurade, ma wɔn ani nwu, na wommisa wo din akyiri kwan. Ma wɔn anim ngu ase, na wɔmmɔ twi daa, na wɔmmɔ adapaa na wɔnyera, na wɔnhunu sɛ wo a wo din de Yahweh no, wo nko ara ne Ɔsorosoroni asase nyinaa so.